Okay, bede na wajeme so nananom etie yemamu nyina akwa aba sonko edeba ADUMASA TV so se de bia ye ka no amamani amane yehia teacher kantanka se ya na onim se ensem ya wonti ase na wotehu ne wotehu na wonti ase eno no chichiri mu edema ye enti ene ehintasema hodo ya opese wuhu nyina ena yesinkonwa ya yede ebrew ene yenkomobo no yebehwe ekwakuo a eboa ma nananom amamuo ekoso ewo Akan ene Asante enyina edika me ho na yentinsim midin ede atesem hene kwaku teacher ma hen mejo so eburu epacho na ho te sei me ho ye de yakopon ase yo ene so yeda ase ene wo bre de edika yehwe akanfo ana Asante womo akwaku ahodo ya eboa ye nananom ana ni kwa eboa ye nananom omamuo mu na esan ekoso ye ka se ya ye pese ye kire se yo se e ka se akwaku a nananom amamuo mu no onyankopon na aboya gu asase bi so okay ene nyina ye ne ye yesuban ene ya mane ne amamre esese okay de ne a ye ne ye ya amamre ne ya mane esese no ene ya to ye hodin Akan okay de Akan no nso jichemu nkuma bi wom ya eto da bi akasa a ye ka no ena ma ye hu se we num de o ya kanfo nanso wo mu bibida wo mu ente ehya wo mu nso okay ndi yesa efiri Ghana ekopem Ivory Coast okay ndi yedika bobo Ghana akanfo no aman no bi Ivory Coast de amanya yeta hu ho a ya kan abono fo ni do Ivory Coast ene anyi ene baule okay ndi sa we nyina mo ya kanfo okay omo kasa no sakakra nanso efiri ebi Asante anase mfante ho nanso ni nyina no wote waso a wote de omo ka no ya emu dodo no a ndi no kwanye fa so edi ahene ana yebu ya man ese okay kwanye fa so esiesie ye ho ese ye kasa esese edua na yedie ye gidie ni nyina na kire se ye ya kanfo okay ye da se ye sha ye kono ye pese ye hwe aman feku nton ntro ana ebusua sa eniyema numi asunsun adam ananchirimu wo mu ne de hin ye sha se mfimfira aman ye kasa aman a eno na obroni friend say geographical area okay ana bia bia peku bi te na omo wo hye kopem baabi okay na omo agitum se omo nyina omo hene ba ko ana de ohwe omo so ba ko na jese ohunu ho se oyoman ibi se ono ye ne niam nko ono ana hye ne mra na mane na mamre na ayi omo wo de odano a obi fuma ana otenetene wo mo enti sa aman idru Asante mamu a ye wasante enti na mede eno na fato ho enkire se ahankwa na aman wo okay aman no waka mamu no bi ene kwabre okay bi ne atwema sekire amanse adanse okay Asante achem manso odotobiri bosomtwe manjina
yo ebia nso no etoda bia ya na bia no ya bɔ no a ɔmo se edin ba ko da ɔmo so ya na aman bi nso wom ya ye aman ɔmo nso etwa ɔmo ho asi wɔ se ɔmo ɛwɔ dini ɛda ɔmo so nti yɛduru kwabre a obohu se baabi ti se adwe so o kwabre agona ɛwɔ kwabre kumase fa baabi ɛwɔ kwabre nti fa atwoma a utimi hu se atwoma no kumase ekuta ni nyina baabi afra na atwoma ne de e ka me ayese ni nyina ye kumase man no bia ye ba sekira sekira no aman bebre na wo sekira num bi ni mampon bi ni asokore bi ni kumawu gabe kwa aman ene peposo ni nsuta ni nyina wo sekira num na omo ya aman nkro pii na wo enso ebi nya aman na de yebobo odini sisi ye aman a oman hene wo ho ya bia oman hene da wo mo ano no eye oman emfa ho ne kase betumi aye kuma bi enso na ye aman ye fa ba bi ti sa danse a nkro akase wo mpa nanso adanse man ni nyina ba ko pe ena ye oman hene se fomena ona oman ni nyina ohweso teacher odawroma chiri mu ye wo honom wo hwe nkuro ni bia aman ni bia nkuro wo do so pa ebu wo so emu nkuro no so ono so ye oman yo man so man ketwa wo mu na kese wo mu oman bi wo honom nipa pii wo mu bi nso wo honom nipa kakra bi na wo mu nipa kakra bi wo mu no nkyere se onye oman odi no ho so dia tinya ne bebrebe ne kase no na kire man no saa nya no na kire o ba bia oman hene wo bia ya oman indi ya fa emva ne se adanse a na wo fa akrokyira e wo adanse oman a ne ho hia na nso onye oman hene nti ayi akrokyira na dubi ase ntimi mfra no ho se oyo oman oka adanse man ho teacher na menim se wo hwe oman hene ye ka man hene na nka ohina ne nsase owu nkuro bebre hye na se ne so na sa na madwene yeme nso ntisa okay every say fa asankare se ya ona monkran o konkran ufri kuma se na o konkran nse kuro kuma bi e wo kwanum police barrier bi o friend asankare enya de eso enso yo man nti yo man nti nye ne kase ene de kire yo ye fa amanse nso a eno nso ye hunu aman bi ti se asumnya kokofu dinya ase amoafo adankranya okay eno nso ye amanse o ena aman man winu ehye amanse no nti ohunu ho so ya amanse ni esan hunu ho se o ye kokofu okay na waba Asante achem nso yo bogu yo agogo domi abra yo gansa bompata ene de ka ho okay yo oba manso a eno nso timu se manso no eda ho kakraka ni na nkura kese ewom yeah enso ayi manso nkwanta ena ye oman hene onya oman hene emma manso mani nyina ni manso nkwanta no kwa ni nkuro ya nkuro no na man ye man ena ye man hene arobi o ha o manso mani mu nanso onka manso nkwanta ho okay so o hwa dinya sese ene asumnya omo nkuro ewo manso famu ho baabi pi enso omo nka manso nkwanta omo edi omo nkuro no
ekodom dinya se anase asumya endi ofa baby te se odotobri be kwai okay ene da wo ma no na odotobri no ne fa kase bi nso ewo amanse enso ohu no ho se oye oman mu a ya ne man hene ne be kwai hene enti ono odi afashe bi kura efre no se odotobri afashe ode no ho bosomtwe yakob bosomtwe fam ho a bosomtwe fa no nkuro no bi ede wo mo ho ya wo mo ho se wo mo e wa amanse esan wo bosomtwe enti eye kontrase ana asaman eben eyi asuo asutade bosomtwe ti wo mo fro mo ho bosomtwe esan ehu wo mo ho se wo mo san ya amanse okay ye fa ofin so a yes ofin so man no nyina yo man aso na edia nkada wo mo so ene manjina okay esa manjina no eno ena ne kropon ene ofin so enso ofin so din no akata manjina no so ha yo teacher eno no ye aman ndi ye befa bibi ti se ekuo ya eno aman no eya aman no ena mabobo no okay yesan wo ayi enkru ayi biti se akra kuo anasa akra fukuo okay sa akra fukuo no ya na taye ade a yede hye no nso eye nsuo akese nti efa akra fukuo a tese busumuru teacher ansa na aboko honom no ma memisa assembly dwaben asante dwaben ya yeni ayenim yi ani asante achem eye sekire omina dwaben asante achem wa asante achem ni nkuro dodo no ana wa asante achem ena ni nkuro no kakra nso ewo eben dwaben no omo nso ewo sekire nti wo ba bi mienu dwaben wo sekire ena wa asante achem nti se yebaka se dwaben no ewo asante achem na se wo sekire kle ho mai dwaben ni mampon no ya efre ni dwaben no eno wo sekire ndi se me wo ni mampon no wo sekire dia ene na ono ba fre no ho sekire nanso ni nkuro no bi ewo asante achem kumase eno so ewo atwema anase ewo kwabre kumase eyo mankese ya kwabre ewom ana amanse ewom ana wezu womu atwema nso womu ndi kumase de kamea yese owura ba bia yemom ne kase na de kwabre ne atwema bom ye kumase manso kwanta wo amanse anase nso wo manso no amanse ne manso nyina ebi se ansa na wo ba gidin manso atwo no ho so na jese wo ayi amanse ansa na wo ba gidin manso atwo no ho so na wo amanse dada so amanse ndi wo ni mienu nyina okay kontena se ene asaman omo obosomtwe ana amanse omo obosomtwe esa wa amanse ade ene gisi ebusa omo so omo na omo ayi ye amanse fo kwa omo ka mo kobi ena bosomtwe na de omo nko a ayi biso bi wo be kwa ya oni bosomtwe nso wa amanse oho obi wo ayi sumnya o amanse nso oni bosomtwe nti ye kontanse ne ni nuanom kakra bi no ana saman ena wo mu hu wo mu se wo mu oni mienu nyina okay na wo ka
ba ku bi eso so ka ho ana me de me die ne ba be hye mu no ye na me kan ye akrafukuo no na me ka se e wo busumuru e wo busumpra busumtwe busumfe busumfram busum oda busum ngatia busumoti ena busum ta ya ne nyina no nsuo ena deda wo mo ano nti efa busumuru no a nsuo bi wo friend say adanse ya friend busumuru nsuo busumuru nti wo mo no eno na wo de ye wo ma hyenso de oba ayi nso abosompra nso onso pra bosomtwe nsuo tade bosomtwe na wo so de ye wo ma hyenso de bosomfe nsuo ofe na wo de ye wo ma hyenso de bosoma fram nsuo afram na wo de ye wo mo ahyenso de bosom da nsuo oda na wo de ye wo ma hyenso de bosom po nsuo po na wo de ye wo ma hyenso de na yen Asante mamu ana po bia ni a ndi ye de na kan nkatia bosom nkatia ndi bosom nkatia no omo enuane ma mo tete mpo ano ne ade na fra mo de bosom ba yi bosom oti asuo oti na ye na bosom ta ana tano eno so tano na da o ma tano ye tano na da na nyina yi nsuo akama ese ni nsuo na da ayi honhom asem ena ye nipa ena de ato no ho so eno ma no bi wo ho a se ye ba ye de ye betoi nti nananom ade nsuo ena atoto so eno so ye de kra ekuo nsuo ye ba e friend say nton de no nso a asa na ba konton no wabo enkono yeko school no so no e ti bebra na e boro sa boso mpo nyina de ebeka 9 no ho no enu efiri hene nkono na yeko school ye kire ye ka yo yeti Asante mem na meka Asante sam na Asante de no aye ka no nkire se bi Asante fo nko ana wo mu de ho hia ni nyina ne se dodo no ade ha ne wo na dodo no ana ha ne wo no your friend is saying nsuo ne ade ade abobo ye nyina otimu se ebi wo ho a wo mo a engumanimfo a etworo ye no na wo mo de ebi aka ho ana se wo mo ye nhwehwemu no wo mo hu se ebi ka enkrono no nti wo mo bo bibi se bosum konsi bosum krate bosum bram bosum po bosum dwerebe ya mo ko school no mbo se sa no ma we nyina ka ho no uru bi a friend no JB Dankwa Dr. JB Dankwa etro ngoma bia sa obehu bosum konsi krate ene ade no nanso bia ono ne de no o de hade no ka ho a bewura Asante na Asante de no so be ka ho a na doso ne mom se bibi de se konsi ni krete ne wa nde Asante no mfa nka ne de ho nti na ama omo de na kwa yankro tina wa mfa nka o de okay yo ya ba we no so a nton no so a nton no na enwoma mu no nkrofo bi atworo ne se ye abusua eso eheda nton ne abusua okay na so esanse eno na o matworo no na abusua no eno a san hye nton no mu no nti no ama eno kata nton no so na mom ye kase nton anka eno ye abusua kese nton no mom ye abusua kese ya yi ye friend say abusua na ngasa ahodo no hyem ye fa abusua bi anase nton bi te se aduana obo nso omo akra ebobo edin no bi ka ho atwea abrade nyankompa sachi yeah nyanyo
saa we no nyina ba ko bia ya busua ba ko bia ya busua enti ena ni nyina ka bom eye nton enti e ka se nton a ye ka abusua kese so enti saa nso na odu ebi a bretu a kuro no a obeduru mu no na be kire ebi wa bo nso mu atete na obi di ayi ama ayi odin fufuro eda ne bretu no so atwea abrade nyankompa sechi aduana fo na achiche omusa saa nso na odu bretu no nso a eno nso so omowo chichemu wom saa na odu oyoko omo a eno nso so chichemu wom saa chichemu no na ka bomu a ye frɛ no sɛ ɛyɛ busua baako na ɛyɛ busua nti ɛka bom pii deɛ a ɛna na ayɛ ntɔn nti ɛna nananom hyia a ebusa wo sɛ nhyia musa sɛ ɔbɔ busua bɛyi so bɔ ntɔn bɛyi so ɛno nko a kyerɛ wo sɛ yɛka ntɔn a mo no a mo akyekyɛ mu nkumankuma no mo ka bom a mo nyina mo yɛ ntɔn ɛno no ɛna ɛwɔ ɔyoko ɛna ɛwɔ adako agona ntɔn yɛ bobo yi ntɔn yɛ bobo yi adako ɔyoko asachiri asene asona aduana ɛkoɔna bretuo ɛno nso yɛhwɛ a wɔn nso asantema mu ha no ɛtaa yɛ nkron bi sɛ ayi abɛka ho adakɔ abɛka ayi no na nka adakɔ no ɛne ɔyoko no nyinaa yɛ adeɛ baako nso bibi sei ɛna wɔn de ahyia atom wɔn ankasa wɔn de wɔn ho de ahyia atom deɛ a ɛna ɛna yɛ sɛ yɛka wɔn mmienu nso wɔn akraboa deɛ ɛyɛ baako ɔyoko ne adakɔ no makraboa yɛ baako na oba wɔn akraboa no a ɛyɛ ɔyoko no yɛ asansa asansa no yɛ anomaa no a wɔn dodoɔ no nyinaa no yɛka wɔn sɛ akorɔma na saa akorɔma no baako bi wɔ mu a yɛfrɛ no asansa yɛkyerɛ sɛ ɔwɔ mmirika paa nti ɔdan so ɛwɔ nkrɔma no mu sɛ nkrɔma no ɛwɔ ahodoɔ sɛ na sɛ ɛwɔ akorɔma tashoa ɛna ɛwɔ asansa ɛna ɛwɔ akorɔma ɛna yɛnim sɛ asansa ɔno ane akorɔma no so ɔyɛ akorɔma asansa yɛ akorɔma na mmom akorɔma foforɔ akorɔma a bi ne su ne ne ban no ɛda nso okay so nti yasa ama ne dim foforɔ sɛ saa akorɔma wei deɛ ɔde asansa na waba adakɔ ɔne ayi no nyinaa de korɔ no a na waba agona ɔmo no eyusu ɔmo kafra ɔmo ahyɛ nsodeɛ no ɛyɛ ɛko ɛko no ebi no ka na widie sɛ wokɔ ebi amfante fam hɔ baabi a aboa ko no ebi no asan ama ne din yɛ yɛfrɛ na widie nti wobɛtumi aka widie a naasa ako wofa asakyiri a ɔno nso so kɔkɔ sakyi ɛna ɛyɛ wɔ mo ahyɛ nsodeɛ na kɔkɔ sakyi no na ɔmo san frɛ no pɛtɛ no na waba aseneɛ ɛno nso yɛ apan ɛno nso yɛ anomaa ɛyɛ frɛ no apan ɛna waba asona ɔmo nso so yɛ anomaa no bi a yɛfrɛ no anene no a na yɛsan frɛ no kwaa de bi no na deɛ nti a wɔde kwaa de bi no sɛ ne sun no saa na osun kwaa nti no ɛno na obroni mu a mokɔ school no yɛkyerɛ mo sɛ adeɛ bi ne nyɛ gyeeɛ anaa ne sun wode yɛ ne din a yɛfrɛ no onomatopaya nti yɛdeɛ ne gyegyeeɛ ne na yi ne frɛ nti yɛba na yɛbɛfa biribi de sɛ
aduana omono nso so ahyenso de enye baako okay te se oduru asona no nso o ma ahyenso de enye baako nanso de di mutintima no enne anene no saa nso na oba aduana nso a eja bochia enne kraman eje hyenanu mu ni nyina ye aduana fo ayi nanso ne agentra ha na se agina mo bia anim kraman eja aduana no na waba ekona no nso ye aboa eko otise na ntwie nti no empempie no omutimi de na ntwie kra na ye egina ho ma eko no owura mana ewura mu na ntwie okay na ye wo bretuo no nso omo ahyenso de no ye etwie no a na efre no sebo no etoda bia nkrofo ye mfumso eko de jata eko ye twie nso jata enye twie jata de ono no a na ye kurutwa mansa okay jata no a na ye sirimu sai no sirimu sai jata ji ba ko ai okay nje sirimu sai anase kurutwa mansa na momo ba etwie de a ono ne sebo ne ho nsisiye bi wo no wo nso no mo nyina ni nyina chi no mo san wo mo pani a oda wo mo ano ndi ufa oyoko no a kumase na yi dohwe kumase so na da wo mo ano ndi ufa adako no a dohwe nsuta so na nsuta hene ona da wo mo ano ufa aguna eno nso denchira hene na da wo mo ano ufa asechira no akrochire ya nkrofo frɛ no akorkare no ben oboase no akrokare no ayi no asechire no na mi so mo sakrabo no ye pete se no se pete ono ane ayi kokosechi no enti no ufa ayi a asene a etoda bia ya na o mu pani a oda o mu ano no wo de ebu nkompo koyachi a wo hu sa esesa ndi efi ase no na nka ye dompase wa dance na empempi no akoko nti no ya na ebinum de o mu bata ne ho odin na wo dom ndi ba sa na wo no a wo ahoden na wo mpe ekon no na do ho akobata ne wo sebe ne adin wo mu ne ahoden wo mu no endi no nanka asene no efi dompo ase na ba makom na ayi aba adontin hene na oda asene fo ne nyina no na yaba asona asona no nso ono nso so chebi na da wo man o eastern region na se achim chebi na da wo man no nso ochehene na oda wo man na oba ya Asante mamu hade a eno no ayi esanse ha ne eastern region ho no mo no ewa ne nti no onua no a ewa ha no adweso ene ofenso nti ofenso na epani ti Asante mamu de odaya no no eye ofenso okay ya ba ayi aduana nso Akan mamu nyina no nso asumnya ene da wo mu ano etore bia abohu no obi asore se ono ene da wo mu ano na wa ntenetene no a na ko nkracha mu a obohu ana ayi enkora no adwena ye wo ntanta no kuro wo mu ne se asumnya ne firi titititi oye ayi aduanafo ndano ana ya wo kana piesie yo na waba ekona ono nso eye adanse fomna ena ohina ohwe ho ono na oda ekona fo ano na waba mampo ayi
bretuo ohina oda omu nyina no wa kamam no mampon nzu yeku ayi fuku no ntonku no nana nti mame mbisa ohwe omo da abusua nton nyina no a o de ba hini mu a omo nyina ye aman hini no nesa aso ase se chiri die akrokere ono ye obrempon ade yo ya de wono no die nya de kom de no omo a asachiri no omo de akrokere edi wo manim no free tete no ono onya aman no man ne de ya Asante mema de Asante ne na bo man ne nti wo ma o man na onya man ne ye ka ai asene wonum no se de oda o man no nya man ne enso asene wa man ne te se ono aka sanya man hene de bi enso wa man hene wo ne ho bi ne ai YENKYI okay o man ne o ya asene sunwan o man ne o ya asene ai nkransa o man ne o ya asene enso de oda o man no ene adonti ne ono nya man ne di eno de ni o mo a nkasa o mo de o mo kuo ena o ma jatum se we ne man na ye ni hwia ye ka oba ayi nso a eku fofora e frɛ no fekuo nso a eno nso ye wo kontire fekuo ye wo akwamu ye wo adonten ye wo nifa ye wo benkum ye wo nton fekuo te se mampon a fekuo no a mampon hene da no no ye bretuo enti bretu hene oba kumase a fekuo a Asante hene da no na de ohwe kumase da no eno ye oyoko enti oyoko hene njuzo ka fekuo no enti na waba benkum nana obo adontin asa na ba nifa ni se nifa ba ja adontin akuoko no din na ye bobo nti no ye mowie na hwe di nti etesa okay nti siaka ya nifa benkum ayi nton de chidom ene ne majase jase ene ayi friends ankobia ene mawure de nkoso wo mu nyina ye fiku so ndiza fiku we nim nyina ka bom na wo de achiame fiku nso ka ho a eje do benya ba edumienu eno nkyere se eno ani twato Asante hene esore no se mabobi aka ho a na ekọ nanim bize amfi ase esa ifi ase na ekuma bi ndi akanfo nhyehyɛ na Asante ebo obi ka ho ndi uva manwure ya Asante ena boye ufa nkoso a Asante ena boye ufa ankobia Asante na boye na emom bibi de se nifa benkum adonten chidom efritete ya ewo hodo denchira ewo akwamu nso na wo ka se friends ye bo nifa ni adontin ni fans ana ye bo adontin ana eno ye kumase asa kumase ena ono won na manne ne na mamre ne tetesam ena ono se ni famra ansa na adontin aba nyini so ko denchira etesa dabi ana ko achima etesa enti no de obebo no bia no enye bone na ebom wo kumase na kumase fo hihye wo mo ne ma de a oni ombebo I don't yi ombebo ni fans ana ombebo don't enkyere se
chinchina wo achima na ase wo YENKYI a wo so wo hyehyɛ bo no sɛde kumase bo no okay na mmom esan sɛ aboa bia do sade osua proko nti no na yenyina ehwe kumase no wobetumi ayɛ no sɛde kumase ɛyɛ no ndi yewie no a esan wo ekuo a yenya yedin akra din nti sɛ yawo duada ebnada ukuada yawo ada fiada memeda ne kosiada monso mo yekuo zi moko asore kura yetim gaze kosiada fo omo yawo mo kosiada mara na mo nyina mo asore na mo na kyese mo yekuo yo ndi sa kuo nso no edin na omo de eda omo ho nso ndi yawo obi adwoada na wo ye bema wo de kodwo oba ode adwoa yawo no brada ode kwabena obema wo oba ode abena yawo no ukuada ode kwaku wo oba ode akua yawo no yawada okay ode yawo wo oba efre no ya yawo no memene fiada ode kofi wo oba ode afia yawo no memene da ode ama wo oba ode ama ode bema nso ode kwame yawo no kosiada wo bema ode kosi wo oba ode akosua ni nyina achi no mo san wo sabrane a wo de ma wo mo na edin soronko bi a wo nyina de ma wo mo wo ye ba wo ye bema na to da bi a bo hu na ebinom akama na hye na wo mo mpese wo mo de sa din kro no a be ma oba no enso ade kro no a dise bi a ema no efa ebi ka wo mo de ho okay nti yefa adwoada no a omomra ne koto yefa benada jem eja mu anase nti ode kwabena jam ode ya kodwa ode koto ode kwakua ode nseni kwaku onya bonsam enipa bi ene ho a ode bonsam ana oye bonsam nti obi na akɔtwerɛ wɔ nwoma mu ɛna nkoda afiase asua ɛna ɛyɛ aka hɔ nti adu mra sɛsɛ yɛtena no kodwo kwaku ɛyɛ nseni sɛ yɛdi nsɛm anaasɛ nsɛnea yɛde ade a yɛde ɛwɛ gold anaasɛ yɛde wɛ biribi na ɛfrɛ no nsɛnea anaa nseni yaw eye preko ena ayi kofi chini na yaba ayi memenda ana kwame ato apma na yaba kosi ana nso edi bodua enti eye ayi kwa kunu de enya bonsam Let us say, a gin you to the mabad, my bemina. Sana, a sasay. Na, say, a member na kwa omudi intino. Omudi aye, omo no muta the sound rane. Say, a co, a cono, ne a qua. And the omodi, sa omrane, and Diana, AMAMER3 energy. And so at the chrono and edema. Emanyina okay ndi bi wo ho nso ana ebi de bi aka ho ya sei udu ba bi a mo so ye bosuo ye bosuo ndi ono de aka ayi no prekono aha ndi sana ho nso etie ndi akuo no de ye wa man ene wo afekuo ene wo nton ene wo ntron so ne wo akrada na ntron no na sɛ di ka kyerɛ mu no ye wo ɔmofrɛ nton wo kan nton de ana gye sɛ abusua kɛseɛ na wo ɛna ntron ɛno yɛ bosom aha enti
busumuru busumpra no ye ntron anya ntro e ga se bibi ye ntra so nya de pa ndi no sa atratro ya na ebi ma kotro no ntro e na e ya ka ho teacher na so sua be na da ntron ye busun yi se ya chirem da se ntron wo ho nton wo ho e na busun sa na me yensa no e chire se ntron no eye kra papa FM ana pese wo ana ntron ana nton no ye di ana nton no ye o ma me fam abusua sa na me pese kese abusua kese na plan nton na abusua no de eye nchichemu ti se ye ka se aduana no eye nton aduana no mu nchichemu no na ye abusua se abusua da wo form kra uniform a won se uniform enjichemu se obi se media me bretuo enso me tena bretuo me botase bretuo me baburu bretuo bretuo no a na mom ahyen kuma bi na dem mo nyina ya bretufo eno wi ba ko bia ene frɛ no abusua no okay na wakani nyina bomu a na ye ndo teacher dey na ye dia fa nkrata asuafo usua ni school mu na we nyina ebi wo no mu enim na nyina wo nkrata yi mu bi se ene obi ni maso a chempa ebi wo kwa na menim se sa ne tie so se nei o mu kususua ti eno no ye be ye ne dey se de wo no a ene se ye be ye nhwehwemu na ade a umfra no workshops no eno nso omaye ansa na omo ye bibia a omaye obi nipa ba ko bi ntimi ntra ne dem no wonye bibi na ye nyintum bize enchere bia na enkrofo se ohene eyi ne din a yakata nani won kwara angoma mu no omusua hanzu babia ni wa yakata ohene bia ni manu ko so akonwa bia mu wo ya Asante mema odin wa na ofa oni emrewa ofie ani mpanimfo a ofie na modwena ho se edin we ampese me didi ohene endi se efa emfa ne se ohene bi ukrom yimfo abatwa mu nyina ohu se obi anko ne din mako bi na ya na amofo dini edin ne ya baako endi efa yi a Asante yimfo no a Asante na osetutu ene Asante na opokuare omo de enim se enemre yimfo no bi afa opokuare ama opokuare emienu ena openso osetu o sisi onso afa osetu a obachichiri santemai endi eno nso aye mienu adodo no a de obi anko ne ndi endi ye opokuare ho akonwa ena opokuare Asante no opokuare odika osomu ya obedi opokuare ho akonwa ena Asante ne osebonsu somu a obedi osebonsu ho akonwa ena Asante ne osekwadwo somu a obedi enye nsomu nya akonwa nsomu sagonwa na yesomu a ene nka die odika bae no obia ebize ne odiso no ebeso ono de odika na obeto ba ko pedi no na emienu ne otoso miensa oso ba ko nkura mu a ade kro no a ndi nke dunsia ne nyina be din ba ko ndi no no a ye kire se ne yesu o school mu no ene no kra ebi esese ye sa hwem bio that's a pa teacher bibi wo ho no mo ka bo no tofa na e de wi adwumadi no je make an makana okay yeah baby before that okay adofo no teacher kantanka na yene no atwetwe enkomo no yene na sua de me gidi se wo sua bi me so so ma sua de pa na akuakuo a eboa ema enananom etumi ekabom na omo amamu mu no
ekoso na esi nkonwa wie ya ye de ebre mu no your sponsors ya Costi Couture, Top Solo Electricals, Josie Enterprise, Oyirika Bitters, and Sandy Ladies Away. One more, and the Bia Ombo Yichidom, ama edwumadi etumi ebrewo meka so kai beda na wageme so nananom etie yen aha anya edwumadi ni nyina ebisi midin e dia tesem hene kwaku nseni anana bia ka medin ho ya da base da se na ebesan ehia makam